Yasim SOMPA manijeni akati apana unu warada SOMPA de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo bijisam ni jasu sem yina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV de otumi ade nyina ye tie banku benyame no wasan so de na memene da foforo kura wode adom yen se yembe se ebo no emfama SOMPA 106.5 FM we akra Watermelon Street ni so Grey Hill Street na so ne ebutu eden sempa no to awo nanso wote yenka 93.1 enokre SOMPA asantemamu ehwe adabraka hwa babia timba market ne wono ehwo anso na 21st clinic ebutuo ede som papa adamfopa radio macron aboboa no France abrochimamu SOMPA 90.7 ye kwabono eno ye poye fam no nkransa na wo ena 106.1 eno ye tachiman bron champion do akwa bono na poye ahenkuro na mombono ahenkuro ho ankasa no 98.9 alaji be kwa na abrosanum night market hwa wo mode SOMPA no soma hafofo nyina enye SOMPA so sabre kro na do ma henkuro mani masase paso do ma 100.7 waje de ma dasa ewo ho agya usu be ma ne dom ena afi SOMPA 101.3 eno so do ma manim hwa wode ma mankasim kingdom ayema mu no wode tro apete 106.1 de tachiman SOMPA de no uduru mfimfiri mantemu a ene ye kingdom a kene Sheban radio ye live so saa na decoder so ba FM stations ne wono abusu ya hwehwe na ye timu den sabotentem no ya ye somo SOMPA ekoba jese sempremo anopa no nsia kase ye bono live for Facebook no so eno no abusu ya hyano nso no bia mfa soro kwa na no wa chenchena SOMPA Accra 106.5 na the live asoso udem na wache na enu ebi nso anya bi www.sompaonline.com ensem ni nyina yewura taboaten wabo ano akwa akoto ho a yeto ede apete ekoba jesi sempremo anope wodi adanse ho ne ma papa no adoma so yasene Leicester Company Limited a wonmo ye Yas toothpaste ni toothbrush no womo adamanti ena yese no aye fita na yede saa SOMPA pai somwo abusuya 21st clinic the sciatica commandant sciatica pace setters wo munkrabata ebrudu num wo maimu yetwa bosompo ekosa buru ni fita ayade wo mukuta yemu ena no pai ensempa ne ba wa kwamu na de yade ba ya ene the Blasters of Ghana ye koshia Croatia na ya ye wo musatosa no de di mu akotene ebini se Posifo ebo amane se wo mo akwachi enipa dubi ya yesusu se wonu ya Nigeria fo adwuma wonu ye no sebi 3-1 esen se wonu ma ba se omba bebo 22 brenti kira no yakwakwachiri bi munsam nam enyuma ahodo empanimfo ne akandifo nhyiamudie enya ba so na ba so mempani kwase bi na enkomode wabobi pa de wonu mo yo eta na chi a ebeboa amankunimudi ayo man yidia abebo mane somba be repeli 63-year-old rent act no said ye be ya ebetumi aboa amaya ne ha dan ene afie wurafo nso ye ntama dodo afe Ghana Health Services omo de clarification biabo na efa insecticide treated net ho enkomo ben ya de ba no pay Church of Pentecost simpanifo ene ebo amane ye wanu kiremu se ompese na nanu matran konwa afei wanu mo ka biewom wo mo eso wo masene ma wonu mo edi dwuma bi e wo biaye bi abusua ye do be kwa ama no ne
sa ya ka cho se Venezuela sa so wo so asi ho ne mpere no so ama ni pampempema nkoma ati nananom wanse do maame bi ne bakuma wo kwa akwaje no won ne nyina won ati nananom wanse do ye de ba no pai wa kenkamfo no trepu we man eja apia apam dada anopai mene ABENA BADU ADEPA KWOFIE abnagana Abusuya yada se ye free samno ase ede amaum yesase emfri babia ni anwea so bekwai mesenem ya ye nnanim se ewo atoye etifido emantamu Western North region amani efri hobanom efri Domestic Violence and Victim Support Unit ye twa wontia efa wonum dopsu adwumako no opani a wono ye coordinator ya woda mantam no ano ewo ho no eye ASP Evelyn ayiniti yitamki wono ena abo amane yi wose empanimfo bebre ya wonom ewo Western North region ho enkankan babia ni anwea so bekwai no wamso omobo nnu bibi so sanse eye ni abeje odan ya beje odan ya obehwe na bia enipa mienu na wam ye Nigeria fo ebe wiase no edan no we free mu na we hyen mu we free mu na we hyen we hwe mu as enkofo yo beje mi dan adenti na ene we kọ we ba we kọ we bayi we hwe mu na ebra wonom ade bono aye 3 minus 1 3 minus 1 na aye 2 na ne nyina mu no wom se aisutire eba ba ko mienu miesa ya wom so ani posifo ka wom tam se ani no wom se ampa se eye no krose sa ensem no ekoso anasa sa de yefi no ekoso e babia ni anwea so be kwanti won hwehwe wom akwachi nipa makomaku du ya yesusu so wom nyina aye Nigeria fo a 3 minus 1 3 minus 1 be 2 ana won mo bo ewo empotam ho empanimfo se womo eye dopsu adwumako no ana afei Ghana Police Service wono ekamba mu no ana Ghana Migration Service womo anya womu esanse yenka ne se tukwatena na se ebia obi a wono ofiri ni memu betena mu memu no de enka ye Ghana Migration Service wono madwuma pa na wono asade enti womo so ekoso mu ema wonom etimi ede enema pa egwa kwamu a sabre nipa do no omonsa aso womu ASP yitamki say said ye efie wurafo binom afei wanum a womo agapade e wo babia ni anwea so bekwaye a wanum se womo bonyo so na womo ebeyi asutire ema process adwumako dofsu afei Ghana Migration Service womo ntena wanum to so a wansa ekwaso asankofo imunti wanum nya de se ebia wonu beye no one day job na se ebia white elephant bi se ebia be ne hyepe na ya yehudede ye wia ye gyato wonum na asam akwa dadin womo se ena se empanimfo pi na no mo ka ho nsemti sede akwakwase ne wo mo so hwehwe mu o ma ye no bibia di adanse pefe esesa bia ye no eho ekoso se won mo bossa abra nti ya kire wonom won behwe se emra bia ye wose ye den yentam safo ne kom no se ebra so se ye de won kogina sendi bia na ebubo wonom de a ye de ba yentam wonom kom no wo mo ebehwe na wo mo aye ne sa pepepe wo mo ka kire Ghana de hye nyina ese senyakopon ya dom na ebia wutimi si dan ibi na obi ba behan na nipa na wo han no onye Ghana ni na se ebia wo free oman foforo bi so na aba yi Ghana Migration Service fo aso treni hwehwe mu hu sa asemasi a no benten aso enkrata asem kra mpo no owo bia na ebe a waba oman Ghana mu no so obaba be yadwuma no adwuma pote ben na sa oni no obeye sede be ya ebeboa ye nyina ma wo ho beto na yenso a ye yetemamufo yenso ye ho ato yen posifo se wonom ekoso ahwehwe mu enioma boni a ekoso Western North region babia ni anwea so bekwai ni nyina no wonom ebetu ase enubone bi eka ho a krata yi efri wonom akache ba no peye dane akiri ewo sompa so ede asomu ekoba jese sempremo no nsi abremo kase ebo no eno ena abena Ghana wodi kan kura wa no hweta di adanse se enkunim no nkono bremu yede yadendende sense twiredi ampan wogina yachi na eno na Ghana mampani bra wono mo ekọ ahia na womo ne womo a enwene edwene na womo edwene papa ede ma oman wono mo abie enwuma hodo ne kwampa ebefa so agina ehon komo ase afi bia wono mo hia edidi enti afi so wono mo hia Ghana Civil Society Forum
enti ase na mampani nko kasae no wo kyesa sabre ya yese ye te ye ho afri kwasi kokko ho kura ewo mwom ya na ano ye nya England fo a ye de wo manim twetwi fom a ewie ye wo mo kase wo mo hu ball no na ese vampire no ne ade wo mani so no wo mo nya hunu hwe ene ye ne Croatia nso kwa kwashia na Ghana mampani e ka kire se ye betimi agina ye na so pa yi a enye obi na efiri baabia ba beboa yen waya ama na ye yi no na ye wo an waye enti nwuma hodo e wo man yi mu emu akandifo fo won nansi fom enka won sense so na de ebeboa ma o man na dom apagya no enti memrem. Over the years, this forum has evolved into one of the most significant national platforms for civic engagement, bringing together diverse voices to examine the challenges facing our society and identify practical pathways to strengthen democratic governance and promote inclusive development. The theme for this year's forum, Reimagining Partnerships for Democratic Consolidation and Inclusive Development, is both timely and profoundly relevant. Indeed, it speaks directly to the realities of our time and the choices we have to make as a nation. These are the questions that bring us together today. Across the world, democracies are facing significant challenges: declining public trust, misinformation, social polarization, economic inequality, climate-related disruptions, and growing uncertainty within the international and global system. These are testing institutions as we have never seen before in decades. Ghana is not immune to these pressures. Enti odie wote ho why your budget wonwene hwe wobetina bibia si wo maabi ebewie na de ho nkyere na ba ba kyerɛw ne nyina no Ghana ye ya dansefo wom enti de ebewe a ye nso ye betimi ehunu ya kwankro na ebehu ye nema kyekyere ede aso no ebeboa ye mpapaapa ewie ye no de wo sare to civil society for enim no ebi nso die. The question before us is not merely how to replace shrinking donor resources. The more important question is how to build sustainable national systems that are capable of financing our development, empowering our citizens, strengthening democratic governance, and improving livelihoods irrespective of changes in the global environment. And this challenge is shared by all of us: government, civil society, development partners, private sector, academia, faith-based organizations, and local communities. The government I lead believes that this moment calls for a new development compact grounded on 4 key principles. The first is greater domestic resource mobilization. The second is stronger institutions of state as anchors of our democracy. The third is greater accountability for development outcomes. And the fourth is stronger partnerships across society and local ownership of our development processes. For too long, Africa's development conversation has often been framed around what our external partners can do for us. The changing global environment challenges us to ask a completely different question, and that is, what can we do for ourselves? Enti asam ni yetiawa die na ebetimi aye ede amayen ho wei eyankoma bra nada empani ni nyina edi ahia ewo da nkurukuru wa mu no so mpaka se enso etwe bia yede eto awo na anya fidua mu ha anka bete wo hene afeye ko emrahye bedwam enra wonom ensem bia womo ebobo hu oswani a wono wohwe adan na afeye adansie eho ensem so ewo manyimu eye ononyamfo Kenneth Gilbert AGYA wogina simpie ni apaso ewo mrahye bedwam eno di tu twa se wane na so ye no wonom aka kaniemesie ni ehu se emra ebo edan a ye han ewo man ho bra tenant na afeye landlord ni landladies no emra no aya cake uhwemu a achepa nti wasempanimfo hwe na womoyemu ensakraye kakra empanimfo kiremu se emra no enya mfinhia no polepole aduosia emiensa 63-year-old loss ene ye modern Ghana yi egusu a edi ahim enti no opani kiremu se wo hwe rent at ni mu a at 1963 at 220 eno wanu beye amendment wom na chese beye nsakraye kakra ewom ebion rent control law no 1986 no PNDC law 138 eno so wanam ebeye mun nsakraye kakra esanse uhwemu ased ensam anase emra na ewom no ene enei asetena no entali kura ni nyina eka hu bi na enei ubehu yase landlord we ashutu ne nyonko ubehu yase afie wura we wache ne landlord wa brim no wo wie kura wasanso ahwie nsu agu ne so akoye nsem pi
openi sise Nyankopon ya dom na wonu mu awie sa amendment nyina e wo sa ati ne de ka ho ni mu a ebeboa amene wo ko han obi dan a ekina wani bete wo sematum ade achi a ebu atwa mene ene ye de ma yen wo so kwa rent obi dan a emra nipa no be hye wo fi ho wuni so ni nyina no eba beboa yen ema bibia etimi akoye onanyamfo Kenneth Gilbert eje sem Nyankopon ya dom a empanifo a wonu mtena se aya amendment ni nyina no enche wamo ebebo akire e de akwakoma cabinet na wanum ahwem wamo hwem na wamo de wamo nsa ehyase awie a wamo sanso abakire e de akoma emrahye bedwam na ampanifo nso atena se na wamo consider the friend consideration no o we de yenya ho bibi kakra we de yema ne ngom na etumi aboa wabra enra emrahye bedwam onenya for Kenneth Gilbert ejeyi wade ne nsam tudwa no yensam hwani na no ponchechiku eto bisumye. The ministry recognizes that the current rent regulatory framework is outdated for 63 years and does not adequately respond to the realities of Ghana's evolving housing market. I wish to inform this honorable house that the ministry has initiated a comprehensive review of the existing rent law. Mr. Speaker, the review seeks to repeal the Rent Act 1963 as amended, together with the Rent Control Law 1986, and replace them with a modern consolidated Rent Act. New legal framework is designed to address the persistent constraints within the current regime, harmonize all related laws governing rental housing, and introduce appropriate incentives to stimulate private sector investment in the rental housing market. Importantly, Mr. Speaker, the proposed legislation will uphold and strengthen protections for low-income and vulnerable tenants. It is structured to guard against abuse, arbitrary rent increases, and unfair rental practice, while at the same time ensuring a balanced framework that recognizes the legitimate interest of property owners. Mr. Speaker. Onenya for Kenneth Gilbert ejeyi eyeswania wono wo hwe nwuma na afi adansi hu nsem so wo memo enra wo mrahye bedwam ene wo de sansem nyina atum wa yensem twani na no ponchecheku atu bi som yen na enora sade wo sika no wie ya na wo se betimi asi ni yasi ni yie pa de na atena ho manchiri ma ba beto a je de ho bata ko ba je sesempre enti anopai wono ana ye kan fo ma ye kase wona aba aboso ekutamu dendenden adanse hu ne mapapa nyina wono ne wo na me se wa yesemframa wo baabia enti baabia butu no ma memfa ahoma no ma na hu ne nkura bata na wantwa kwantenten 020 435 5040 0204 355 040 na ne nkasa minnim yade etewo na wotete ho dwendwene sika de bekwa ya asabie sanse ne ukola abubako na efieje adum nanso 21st clinic eba asetene abusua wonu ma de won ho eto ho de sabre wo masa da na ema ba wa ne mrantewa enti wote wo etwenden kan ho tutumirika na fa ya de ko na koja yaresa eho okwa ye twe wo moja no hwehwe mu no ne yebehu yade ehu ntawo a wokra wo nhuni nanso sade ya ho yoyo no ya no kura na ehye mu na ho nka nkyere obia no doctor behu aka akere wo na afi wa ma ho akwankyere enti wo ye adwuma da wo mre ho Ghana ha de enkura bata na burudunum wo mo nso na ye hwehwe mu hu yade efe ne sese ateka ya na ebi kura anim se ye aduru abusua wo mo ye ne commandant ne pay setters ne researcher ampa wo anu aduru enti enkura bata burudunum tantra hera na bato no so enkran ha ebi wo ha afetema Roma ya swade na chipe ye wo ho ka so obonkwa no so dwamuru mu ho a ehwo nso won se kan overseas babia 93.1 sompa FM Kumase wo no ehwo ape ehwo nso won se kan won tachiman GM Bank dandadanum eno nso benya won ena afi won me won kransa nyina nko children's park ho a na anopai wo mu nkonkoja yarehwe ebia na wotakwa ene ka ho won sabe kan yen wo locals ho a ena afi takra de afi kuma number 9 taxi station ho ye wo brekum amango ase Chris FM nchen ho ago so ye ben sase FM wo bo ase ba bia ya SM frama 0540 311 311 0540 311 311 ye no kredi enti ahomakro no da ye de ye adwuma anopei watwu sen na ode broso ben ana pose ben enetwi uwia ya fa wonsa no yesa de ode katawa no na fe humframa bra na san homeko mu hwe eyo hwam
so enye hwamode ne wakwati wamfa yas toothpaste anasa ne brush no ne paste yi na sa ofa no a anka beti wonum ebeyi njempre ne enka na ewo wonum ne nyina afiri ho ama wonum no ayehwam nti ebeyi hwa na eyi hwa sanso dia abusuen ene na sa yenkoda de no ana white ne no ana de kuma nunkuru heba no a ena ayusuye total care no ewo baabia anopai wo mo ka yen ho dendenden na abo so a yede sompa no nsabre mu kase yesempre mo no yede sommo abusua koso ama afide ne na menko na yen humetia wamra eno kure market ya papa ampa abusua kreatai Africana Health Service wono mo a ehwese yebenya apomodempa na wo moto no eye wo wapomoden ene ye dadwene your health are concerned wo mo na de kreatai ya basa enema bi ne na media no so ene media no so ayewiase ne nyina pa mofra nyina agoro so bi na de enam so ne se mosquito treated net bi aba ya Ghana Health Service wo mo so tampo ene wo mo krese kura bom wo mo ena approve amanaba nanso media no so wo mo chese duro bi wom ekotie ni padua no ha adwene enye ebetumi akum nipa enti mpanimfo mram ene atrende pa ema ebinom kura ebusa yebo aje conferences we de ebremu na behwese eya ansa na yayusu ene ho ade ena Ghana Health Service for say momma obi mfa soro kwa nane mo chenchena sabia so sabia kuronto wankasa ti ho yeyi bone na de atie nie saa de na wono mo ka no eduro na ewo mu eno no kura eboa se de be na Ghana yani abrese malaria atiridie yebetimi atu ase kura no yebetu ase nso a wono ma de atiridie ne ba no eye saa no fresh mosquito a wo ma no fia no a ya de wo no ntontom enti kwa yebetimi aboye ho ba ne bi ne se yebeda ntonton nanum esanse untime nso kwayensi hwanem emade enche na wasa akofa yade foforo na untime mfa wuduro bia mpete ensan namu na ebeboa no eyesa entontom nan na momadure wo mu no eye FDA approve World Health Organization approve enti wo ma ye net no standard a ebeboa mofra ebeboa pemfo aboa wono ma wonsa homa no ho nyina enti ma obi enne edel adure wo mu no eye chlorphenipa ana afa alpha sapamethrin eno no nso kura no eboa enti Ghana for muntie na muntie ni wo mo sere mo ada wo mo di kan dia fa bibia yese fam ya approve e wo se modem na eboa bo mo ho ban efiri atiridi ya dia entontom edeba no ho sa ensemi Dr. Samuel Kaba akoreya wo de ani bere so pa ena osane ya anopei sompa kase ya bo akirama wo won sam fufro mu no yewremu ewo the Church of Pentecost asodi mu bia onom ewo Swami area ho ewo Asante mu Kumase empanimfo se de be ya tight ya Yesu Kristo kura ka se munyi ntutuso dudu na aduane ntena ne fie no wonom adadwene ho ahu se ewo se wonom kire wo mahye mu kakra ema esun obia sunti wupie mu ewo Swami area Church of Pentecost ya empanimfo edi dwuma bi se wo mo eboa na communities ye hye wonom ase no de ehia wo mo anu ne ye puntu no wo mo aso won asene na wonom atimi ayebi ewo afa ho area head ya wono oda no na afi na nanom atena konwa wonom ewo Swami na afei chieftaincy ministry no wupie mu ewo Swami area opani a wono oye chairman elder Nana Kejesi wakasa kire mu se asode no butaye no papa pa se enka asode honko a na momo kire mu akwa communities ya hodu aswame wonam sho mo de ase de asode no behia bia wonam amenebo anum so agusu se homo de beta wo mochi amamo ni swade hunu no abem
NC ministry ayɛ na kyerɛ sɛ yɛne asɔre no Church of Pentecost na mfoni bebom ayɛ nyame adwuma yɛn nyinaa bebom ayɛ nipa baako yɛn nyinaa bebom ne yɛaso nyame yɛn nyinaa bebom ne ama development sɛ yɛbɛma yɛ kuro no ayɛ tradition mpintuo ahodoɔ yɛde bɛba kurom yɛde bɛba ɔman mu yɛde bɛba obiara mpɛ so aso development nso sɛ wo start sɛ wo hyɛ ase a ɛde faithfulness ne kurobie tɛwudi ne kura ne kwa na bie na development ahyɛ aseɛ ɛsɛ wokɔgye obi bi sɛ wode yɛ development na woani ne kura na woahunu sɛ sika a wɔde maa wei na ade yɛyɛ a aban no kora mpɛ sika bi ama obi na wode yɛ na ɔmu sɛ wode ayɛ a ɛboa ama anuonyam ɛyɛ nyame dea enti yɛkyerɛ ahemfo ahemma atitiri ne anintiri ɛne politicians ne sɛ ɔmomfa ne kurobie na ɔmommoa ɔman no Ekoba simpre mu no bema wansin so maso ham elder nana kejesi wono wupie mu e Church of Pentecost Swami area no wono na chieftaincy ministry no woye chairman e wo Swami area ho e na okasa yi ni kasa no achi no Swami area head Apostle Agent Brefo wono so echense mu se asori na ni so ade hunu no ebro sakra wo hwe the four corner of the walls no a eboa pa said obodi asi wo mani so no ama se ya asori no na afei na nanom atena konwa yenka yetamo machiri mu na yamwa no won pese wo mo ema wo mo ntam no eye soft to the extent say bibia won mo ye no won betumi ayabom ya dia ina ka sise asori bia bia yanni to be to Church of Pentecost ye mo wa nfi said ye bia beti na sakra ho ya amanyira dia ma awade na se otwe dia nyankopon dia no di process be be agenda no ntimi nya himfie ntimi nya de hye ho na ye mfa asem no nkwa ama na so ye dia himfie won ye a chunk of people a si nya wo a be ma nya me adwuma de amaye no na koso eno no ye beta ye ne ye se asori pie na me so ko de nya me asem ene on ko tumi asachira ayifie na namso bi mpuntu kura ba oman ani kura no sompa ni nyina no aka ho bi na asempa kire adwumadie na ekoso nto mo de awura ahemfie ni ahensem mu na nam so ema sa adwumadie ekoso apostle Agent Brefo wono na Swami area head our Church of Pentecost asafo ne emo na okasa yi ensem training Alex Kwame Redo na tu nsemi esome abusia yenkonkwo wiensem ne nyina ewa amanone Venezuela mamu ya sesei mampani a wo ho hwe akire Maduro kuro mu ho wo mani brabre pa na de ntia wo mani abre ne se ababa wa kuma fe na wa sini nyinta so a wa wade awo enche kura o woti nananom wanse do asase wo so no ne no na ebibu sase na se nipa mpempema nkoma wu masese kura wo mo kase defto no nyina enyini kosoro na da na ase we ani wo so na de ma me na ye ne se asase wo so mienu esi ye ni nyina no ma me bo ne ho mpem se obedom age wo mo ba wo ma wo nukuma no enkwa Andre ene ne din ana de wono so ne yire ne Andre no wo bobolo wo footballer sabre a wo mo bobolo ya wo mani abiri wo ja ne yire no mo wo fie na sa yire ho semu yasie ye ne se Hector Bello na ne yire no so de Andre na wa tworo de ato ne Instagram na no wo ka se ye me dofo kafra pa se asase wo so mienu nyina esi ye wo sanka na agya bema me ka ho na ye toto ne ema no me obese me kwakopa bibia ba me ye de enti enem be ye de ne nam wotimi aboa sa woje akode nkwana wo mom nkwa afiri wonsa we ewo Caracas ho na asase me si ya anupa ye boso ababa ye awira hosam kase a man no wo mu se nipampem mankoma ewu nanso de esi ye no dodo na na wo mo ewira ho na waboto wo ho eno so ne yegina na no pei no nsi abre mo kase bo ko ba je sesere mpere mo wo sempere na ebo na wo tutu gu so eso asene ye de so mo a 21st clinic wono nso ankwatien na wabo aboso papa mu oboni mu wo kuta ye mu no 207040 to wodudo no ye no nombi eno nti ne yetimi betena ase dwedwe ye se ase a ye de Leicester Company Limited a wo ye Yas toothpaste ene ne toothbrush no ena atwi amana ye fenti ye de ifi akere wo ye de kase no esommo no ensam no na edoso papa na emom se ebia fe na ade afidie na to sompa mfidie ni nyina de ebaaye no na ebi ne se Posifu a wo mo wa baabi ani anwa so bekwai won mo omudi omudwuma nkasa e wo kira no se
wamo akwache enipa makoma kudu bia wamo susu so mu ya Nigeria fo a eno no trema no so tutu bra ena wone mo bo a yehye ne yede wo magina mra no Ghana mampani Asia afibia Ghana Civil Society Forum awor mu hia na se ena wo se yebeya ma na yeye se omanya na ya ne aye enti yenhye sapo mu nsuo ne ye mo aboso asye ye wonom no mo hwa dan ena dansie hu nsem so ne no yonyonyafo Kenneth Gilbert Ajayi wachire mu se emra eno no ebo rent ena afei landlord so eho eban no emra na ya cake 63-year-old laws nti na wasempanifo hye eye mu nhyehyemu na eja ye amendment nti breso a de ebesi bia no ye mu wasonsi na nka ye cake dia sanka ye cherry nenso na chesa ase no insecticide treated neta say Ghana Health Service dia ba no ebinom de na media no so se hani pedua enti mo obi anam ebetimi akumo Ghana Health Service for say nyesa na tie eye papa ebeboabo ho ban e de afiri malaria ho entontom wie ntira na wonto ho ase a wo de ye kɔ na ben apomodin wiemu bia ben wo da ben e na ate se obi ada ntonton na mu nti wanya yade asumasi ana se benten ene ye kɔ amanone maame a woje ne bankwa ewo asase woso asimu a woti nananom wonse do a na kokoduro ya wonyae ne ehon nsem nyina no sei abeye talk of the town ewo man no mu a wo moka Ghana sompa yenso ya boso bi ede amawo 2074 ekuta ye mu ko boje sesempre wo so ya sene pa na 21st clinic the sciatica commandant sciatica patients no so boy aboso na afi Leicester Company Limited for Edia Street Paste na brush no ma ye twi yensia so mpankura batane nyina efa ho na oti wo information centers ahodo obi ebedi information center mu nyina da ede atotum ene ken star mama adehye no nso afa bie ene Ghana gina akono a ya ba aboso pa se ye de nkunim ne beba no wakenkanfo triple man eja apia APAM DADAA anopay mene ABENA BADU ADEPA KWOFIE ABENA Ghana